de aduro ahemso fefefe na de dua bi atua na no na wone ne busua ene ne mawa ya to dwom akobemba ne fie na abekono bemba ne busua fo nso ahia tungonwa na ye tenase na mane die mu no adano na ye de abawo no ebema bemba na akọ ne fie na akakoda bedende sebe ko sebe adwo ase the last year kan mebayi mporo bi na wote bemba so bemai sebe ko sebe adwo a wonu ba bia empo boss na ehye no ayefi woni atade bi jeans atete no bi ndehye no na odi guma so ndi se ya hunu se ye befa ye nananom ye papa nom amamne no a na omde bobra besi enne no a no kwasem ni ye be yade a emfata na mikase se mi si so no mi wie school 1959 me ne me papa ne me maame ne me nuanom ye dada baako pabo manche bi da anko school da baako ye da no ye nyina da ya ko si se nyame ya dum afeya me team ho kakra be about 4-5 years no anso na me hu se ye chempabo nanso ye nyina chi no enne akoda ye nwo no ya toto ne nimba egu ho kabia eni senke yebo ntitu se wedding ekoso no wedding no de nkaye bet kwa bi so ya wie wedding no a bosumiensa mahunu bi bosumiensa pepe na wade no gu because sabe ko se badwa wo mu hyase no ye kwache edukum lofi saa na obia eho afono ne yonko enti se ko ba se ye ware wie a sabe ko a akono bi eni ho bi o die sere titi amamre no a na nkaye mpenfo de no yemfa mobra na se ye saade a nyema ko yi amaye ye timi atena se asomdwe mu right na timi atena se asomdwe mu ye kasa na ye kasa ye asorefo esoma hodo ewo no ye mpe na ye kasa ye gidi ahodo no wogidi se esese soma ewo ye man mu nyina so no ye kasa wo ho te se de anasofo solo ye kasa esese omampani ka ema abrofo hu se ye mpe no wogidi se esoma kuaku a ye wo nyina na esese ye so ye kasa wo ho se maame ye da se wa be kasa na we de adabra ka ye mpe fasi wa fako wachi yes sir owani enokre se asafuni nyina se ye be ya adwene baako penifo ade we de airtime nyame chiri usie Roman 14 mienu nu nyina obekiro se saati biai na nipa ko mu nti man nyame ne bufu ye obese biase mfa na binu se mahu TV so sofo bia wo hira awade so awade me ne wo hira so a enwi awade ne wo hira so enwi mienu awade ene wo hira so na nyame ni papa wakugina so dem se mi hira emmo awade so eye den ne nyina ne se bible kan wo se mu hu achiwade a ebo ma no a mon ka se mu dia ben nti se wi ase no nan se ko bieye esanse ye ni asofo no bebre asofo no bebre nyame asem ya to afene na de ye fi se ye maye no eno ne ye fa de aboye bra eno so enkosi fi na ene na mimisa se asore no adi ye hwamo ana ne nda mimisa se asore de ye hwamo no sa ni pe mami ube ko mo kwa asore oh yeah o wa asore a wo ko sir enso wo kan sa asen we ndi asore na de ye hwamo ana asore no mma ye ntete ya ebetim ye de be kwa abontene akobo ye bra na ready me do ase asore no abebue ye ni wache de ye nanso so ye ni nipa desani ya tunyame de no atrahwene de ye no ene ya fa ye ni anka se su se anyame amaye mowire ene hwese de isi ye mowire esi no de agu ye no mu no hwese de isi ye no aniwa kranchi ni kon be nyina ya se no dide ye ni efi se ye ne ye fa nyame so anye ne sa eni nti bo se tra se ye be fa nyame asema e ma nkwa no ye di aboye bra ye siesie ho atwe no enche nyame be pio ti so ye sofo no kugina so dem na obedi tra so ye asafo ba ne wunti wo sofo na be kwa akoye de opa eto jiwara bia se kwa biye nti ye be hunu sa ne me na wo hunu a wo enye se
Bible can say be who be intimate so be who kwakuram. Dabi no oboko say twe ho firi ho. Isan say disem etidi nwotwe entemu mienu ekona no. O say me man mumfiri ne mumfi. Munya ne boni bi, ne munya ne haw no bi. Ndi say ye nya boni na chi die ne say boni no na be ye dia. Atimi da de ye no hwe. So for solo there ne factors a epia wona oye saade no menim gains a ewo mu benefit ben na wo hwa epia nipa binom ema wo mo kokoye saade no sibium owan ne wiase na etimu no mema wo remfi se demons are also working boronsam ne na honhom ne eye adwuma na boronsam ne na honhom ne botai no se ade bia ye onyankopon de ya no enipa na onyankopon bo yen se ne suban ene ne saso no sa honhom ne hye yen na yen nipa na ye onyankopon su ene ne ban no won ahonhom na afa ye so asole etia onyankopon na aye onyankopon ya se oye yen eba na sa na emo onyankopon botaye ene ni da so wo ye mu no na afi ehwe ase nti boronsam botaye ne se oya ade am onyankopon edi nkuguo nti di onyankopon ye bia no obedane no na nke be den pa na bemba oba wo ho na o se me pese me no bemba na eda onyanko bemba wine na asami dika wine di atene se saa niam ekoso yina no eya honhommone ena taye kire sania obi adwene tumi sei na mpaboa kura wa onhye atade wa kura onhye edan wa kura ondemu oda bonten odidi form saa niam no bi ena eba epinum mu a eya na yere so no bemenda one aboanda anano abrante ba ko bia ye che no okurobe so na one akokọ akoda akokọ na onipa oni akokọ da sen akokọ ena ya che no ena all patcho akokọ how could you do this akokọ nti why ne gains ne nye onipa no pese okay eye spiritually why inflicted by demons why possessed by demons nti dia demons no be kire se wonye no oh yeah eno na oye sa feelings na spirit ne de be man no why unim say sa nipa ye kunkum wo mo sa ekuo ye kunkum nipa rofrofo they are possessed by demons awomone na ehye no mo ye saade no SOMPA saade no sa awomone abi nso na ehye nipa ema oni aboanda woni sene be ya ni nyina ne se nipa be ya chiwade ama onyankopon sana hohomonti sanse se ahohomone nya wo nipa no no mo de wo ye se chiwade no a wo nipa no nkwagie ebebo ewo onyankopon ahindie mu sanse onipa bi no oni aboeda ewu akọ heaven onipa bi no oni ne yonko berima eda ewu akọ heaven onyankopon aka wona asem se de oye saade ne bi no oye chiwade e de mame na wa wo ye chiwade ma yankopon obeden ene wetuma yankopon ahindie mu atena nti ahohommone na ehye nipa si yenyo saade no ni abaye chiwade ama onyankopon ama heaven aboyen mema ye wire fesa boronsam gemu ho onyankopon esi ama boronsam ena ahohommone ena boronsam so aka ntam so ono nkuto nko nti ekwan obefa so ewie nipa de o makọ boronsam gem ono so na adwuma no nti ebini nanka obemma nyansane bie ni ho a ne honhom eda ho manyame honhom kasa ono abo ekoda ana oni bemma ekoda dabi age se waye possess demons agbawura wo nti omo emma omo ne mada mema omo ne mema da mema omo ne moada emma omo makwan na moa na omo da ni nya na che se omo aye possess wan me gina mu aka ne pen e wo fidikasi yesu se ya fra me sofu solo obemma bia oni bemma da oba oma ne yonko ba ne da oba oma aboa ne da bemma oni aboa da sa nipa ni na they are spiritually possessed by demons oma dwene spiritually they are covered by evil spirit and they are manipulated by evil spirit. I want me person me can blofo na e co viral omote
any given person who align himself or herself to same sex or animals, they are spiritually possessed by demons, and they are forced and manipulated by demons, and they will die in that act to the perpetually damnation, which is known as hell. So therefore we are appealing to them, said they should run to Christ Jesus for deliverance, and yes sir, they will die and go to hell. Financial gains be woman. Oh yes. Uche the America abana musini kanya. Ose say ye si kwanya sika yenya investment yenya free America ne omo development partners on ye nsan can be financial benefit be nso woman na. Why? The answer is yes. There is a huge financial support. Now when you say boronsam or na de bia or the akondo and odi yenipa. Oma wo hu ade efe. No the ade efe a kire. Na ade efe bia mpenifo se de efe so de sika na eyo kwancha ade efe na kwache ade efe ye de sika na eyo. Ade bia koso efe bia no hwe half efe fa ye de sika nima ka yentumi ya hantena. Sebi nka adwuma wuri ka yentumi yo. Enti sika abeye boronsam ejapade kese na Bible ka asem bi ewo Timothy homa edikan etinsia okenkan ni chiche mu nsia ekopem ni dunu a ose se ka ye de yedi ni dia ye no man ka man no ando so mayen na ewiase me bia keka dunu ade e begina nyina ya bone na bone ni hini pa na ye sikape enti financial gain die ebi wo mu pa because machi abrante bi da ewadwira na one enkola bi da nti me frɛ enkola no asosofo amede omo di nkomo enkola no ka kire me sɛ eyampa sɛ papa no omo da omo musika nti financially no kore sika ewom a ye piama saafo no bi a ebinim de esi ho ye adwuma sɛ odi nya sika ebi adwuma po afa nipa odi bi esi dan de bi atokas a o yuso nti financial gains wom sa lesbian ni gayism no sikasem wom pa but no ye ni ayede twe wo mo oh sika na ye de twe wo mo amana ye wona kono good dia ono wa be ye bemma no or ye possessed by evil spirit enti ye bemma ni sika spiritual demons be bua ni sikem na wetumi atu sika de egu nipa so onipa bia so hu sika na nakondo aba enti se me na maye possessor na me de sika e kire wo se me pese me no ye sa de memma obi a 1,000 Ghana cedis ba ko pe memma 1,000 o chan ba so memma 1,000 okay so ma me no ye mienu memma be 10,000 ga obeye enti bemma na ono no aye bemma no e de sika e kire na wenye nipa bi de wo ma be ye ma so onya no da na so be ye possess afi na honhom ni bi be ye omu atena nti afi de enye sika mpo na o de memma obi ma akono no enye omu kwan nti so be sha se on frɛ okura na woko se ne ande hunamani ye wo mayu adane dwama mmofo ene ye wo mmema so adane dwama mmofo a ye wo mmema ne bia wo ne oba ndada kurukura owa hin ontumi nda ene ye wo mma ne bia bemma ne na ndada kura obesole yakɔhwɛ bemma ama bemma afanansa. They are all possessed by evil spirit. Inti sikasam de so busa ye de sika wuram ye no kore pa. Right. Me da se sofo solo sofo bema mame ntio ne ayedi nkomo abedri die na obebɔ ne tofan de ka ho ansa na ya fa afrefo na ye ba ya bewie. Me de wase ho ni. Me siro. Ade ba ko minim obi ase han se. Mpendudu a ye genya me asem no ye mane. Ye ye de ye pe. Na nso nkosi yaga. Ndi mo me mfanya me asem na ye mfem bra. The Bible mekai osenkafo tidi mienu timu du miensan du na no sina eni ye nyina ne akwo de bate mu de hinta nyina papo boni o yebusu aten enti yen try se yen fenya miasem emoye bra da se de miasem boye bra dia sa wati no hwa nyina no is going to be buried ne be fenya me na Yesu Kristo be aginkwa na sa temu nduru ho a wodi aka na fitiefo Yo me da say sofo solo ni awode ewie enkomo na ya fa afrefo na ye ba mo ba bebo ne tofa e de amaye o wa hin mesan ejina biom se eye satanic agenda spiritually manipulating nipa de akobonsam gem boronsam botai kese pa o de wie nipa akobonsam gem eno ne sa LGBTQ na aba no
Into adofo no amutie yen. Wo ye onyankopon dia, wonya boronsam dia. Mema boronsam fa saa kondo we enwia wo. Na boronsam gemu no ayeka no, enye tebia pa mu nipa. Mema onyankopon botaye owode ma wo enye kwa. Na onyankopon bo wo se ne suban ene ne saso. Etiefo mremu yebese akwaba. Meda si bebre abusuafo ade atwe bia dwumadie na waso eguso ne yedi nkomo de afa